no, da bɛn na abɛnya saa proof no? Ɛna da bia yɛka ne sɛ abufuo ɛba a ɛnkra. Ɛna sɛ wo obi wɔ hɔ ma wamii ne dada nti yɛde ne bɛbɔ ɔsoa na kyerɛ sɛ wasɔre. Wote hɔ wɔ obi a wamii na wotwɛn sɛ ɔbaa bɛtia wo naa so a womfa nkyɛ no. Enti saa onipa no nso brɛbrɛbrɛ na ne fiefoɔ pia no ma no bɛtia wo nanso sɛ ɛkim a, wo ne no anya asɛm, wobɛtwa no paa ma wahu sɛ wo ho atɔ wo. Enti na ha no yɛntumi nka sɛ yɛn papa ɔbɔfoɔ na wamii yɛn maame but ɔhwɛ nneɛma a yɛn maame na ɔreyɛ na afei na aduru ne so na sɛ wansɔre a ɔbɛgu n'anim ase. Ɛno nti na ɛmaa no yɛɛ sɛ wɔregye adi, na ɛnyɛ ne sɛ ebia saa na ɔno nso teɛ nti na wɔreyɛ saa. Me dɔfo me mo akwaaba de ba Tuma GH so aha na yɛma wo hu nsɛm a ɛkɔ twi kɔbrɛ man ne amanfoɔ ɛka na ɛsɛ fata sɛ yɛpɛnsɛmpɛnsɛm mu na yɛpɛ ne poma siberɛ ɛno nti ne yɛwɔ ha nom sei nanso ne nyinaa mu no sɛ moni hɔ a Yɛn nso yɛnni hɔ nti Nyame nhyira mo kɛseɛ paa na kɔ so ara sɛ wobɛ like na wa share on all the social media platform no so. Wo nua bi nsubscribe yɛ a, bɔ mmɔden subscribe fa ma no na bɔ notification bell no so yɛ upload video bi a na ne nsa atumi aka bi. Woyɛ saa nso a Nyame bɛhyira wo papapapapa. Yɛnim sɛ ɛyɛ Mama Pat Evangelist aane Ɛyɛ ɛnnɛ mmerɛ mu, awieɛ mmerɛ mu police a waba a ɔreboa twe akra firi ɔbronsamsɛm de ba ɛyɛ the kingdom of God na amanfoɔ dodoɔ no ara nso still no a wɔnte aseɛ ɛno nti no ɛyɛ a na wɔn akɔ akɔhye po moyɛ dɛn koraa maame yi ɔ evangelise aane na ne nyanko brɛboɔ a ɛnɛ ɔne ne bɔ kosua tafere Ɛyɛ ne gyata one, Kwaku Bɔfoɔ, Rev. Aane. Ɔno na ɔne no aka abom. Yɛnim sɛ beef kɛseɛ paa na ɛbɛdaa wɔn ntam a na wei nya ne nyanko koraa mpo a anyɛ a na etuo ɛbɛkasa, ɛbɛsen ɛyɛ Rev. Isaac Owusu Bɛmpa deɛ yi a ɔtoaa no wɔ fie yi. Ɛnnɛ wɔaka abom ama nnipa dodoɔ no ara ɛngye ntomu, ɛnhu sɛ ɛɛ wɔ sɛ Reverend ɔbɔfoɔ ne maame yi ɛyɛ baako, dabi, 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 dabi. Sɛ watumi ayɛ saa deɛ a na neɛ ɛkame ayɛ sɛ na kɔm no n'adeɛ ne sunsum a ɔuse no, the same thing ɛna ɔno nso use. Na ɛno ɛna ɛyɛ GH page, ɔmo mpaninfoɔ no bi a yɛfrɛ no ɛyɛ Rashed ɛbɔ mmɔden kɔpie mu Ɛwɔ Kingdom Plus na interview ɛkɔ so no wadan nneɛma bi adi de fa ɛyɛ Reverend ɔbɔfoɔ ne Agrada nkabom ɛne neɛ ɛnam so a ntɔkwa no nyinaa na ɛbaeɛ wɔn a no wɔ hyɛaseɛ a wɔka gya de gu mu. Yɛnkɔ tie ɛmfa mbra. Yɛba a na me ne me badwani adi ho nkɔmmɔ. Ɔmo di nkɔmɔ ɛɛ ɔmo akɔ court one two third one ɛna wei lawyer mmienu te hɔ nom ɛna wei kasa wei na yɛ sei kɔmɔ didi yɛ nom adwene bɔ ɔmo sɛ Onipa wei na kɔka kyerɛ wei a na ɔbɛka. Ɔkɔ ha na ɔba ha. Ɔkɔ na ɔba ha. Wɔn na wei a wei aba n'anum. Ɔbɔfo aba n'anum. Wɔn na gada aba n'anum. Eyi akɔ eyi si yɛ. Eyi wagye mi sika. Wei nso de wagye mi sika. That is when they realize it was somebody and all pitching them against each other. Mm. Nipa baako na ɔhyɛ wei abufuo. Na ɔde wei kakɔ na ɔkɔhyɛ wei abufuo. Ɛna nipa baako no da wɔn ntam. Ɛda wɔn ntam. Eti until sɛ wɔn mmienu kɔ hyiaeɛ court wɔn akɔ mu court sɛm ho wei lawyer ne wei lawyer wɔn mmienu kɔ hyiaeɛ no hmm. that is when they realize sɛ obi na eplay wɔn. Na saa deɛ wɔn akɔ bɛyɛ 2 years. Wɔn akɔ bɛyɛ 2 years ama bi mu atena nkyɛn adidi ɛwɔ ama wɔn sɛ ntɔkwa no saa wɔn ntɔkwa yi maame nka nɔkorɛ ne wɔ mu. Hmm. The more a wɔn ko, the more ebi mo nkyɛn wɔn didi mee o. Eh? Oh yes. Ebi mo project no no, eti da maame agradaa ɛne osima papa gya ntɔkwa ne sɛ ekim no, ebi mo ano aduane abɔ wɔn. Hey. Oh, na bɔbɔfoɔ ne agradaa bɔ wɔn yi, wɔn a wɔn ano aduane abɔ wɔn bebree. Sɛ ebi mo a wɔn wɔ nkyɛn sɛ sɛ you mean the workers uh, nsɔre oh, anaasɛ. Ɛyɛ gang, no we can. Eti wɔn a wɔn game agradaa camp a. Ɔbɔfo a anaa wosu bɛmpa na watwe kamera si na wadi n'atam a, maame me koma wo gye kakra. Mm. Papa me koma wo gye kakra. Eti na sɛ me ne ne nko kakra bɛ ne na mfa ma wo. Mm. Eti wei no so ɛyɛ bi mu business o. Ti wɔn so target ne sɛ ne kwan sɛ asomdwie ba da. Because asomdwie ne ba a yɛso yɛno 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 aduane abɔ yɛ. Eti sɛ mete ase a na kyerɛ sɛ ɛyɛ bloggers bi a wɔn nko ko ana ɛma wɔn anaasɛ dɛ. Ɔmo ɔmo Saa na blog oh yes. wopa kyerɛ. Ɔmo bi ɔno a ɔnyɛ blogger per se but ɔyɛ social media person a ɔkasa amanfoɔ tie. Obi ɔno ɔyɛ blogger obi that is. Nti cash flow wɔ hɔ. Oh ɛyi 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 ɛnyɛ sika kumaa na ɛkɔ so wɔ hɔ. Ɛyɛ business. Ɛyɛ business. Nti wɔn aso nwiemra sɛ. Nti na kyerɛ sɛ de biara no ɛwɔ sɛ ɔbɔ mpa yɛ sɛ ɔkɔka gya gu ma. Ama ntɔkwa no de biara no ɛhenya. Nti nni adeɛ bɛtwa da. Nti no saa until sɛ bi sɛ ɔbɔfoɔ ne agrada kɔhyia ɔmu sɛ ah ɔmu yɛ ɔmu ayi so yɛ no. Ɛna ɔmu sɛ ne yɛn pɛ baabi ntena. Afei saa nkurɔfoɔ no didi n'ano abɔ. Nti sei no ano da ntɔkwa aba ne sɛ agrada ne Owusu Bempah ɛko a, ɛni kwan sɛ yɛma asomdwie ba. Kɔ asomdwie ba a, kɔm bɛku yɛn. Ba ebi soso so a na ɛyɛ Mama Pat ne Reverend Owusu Bempah, ɔmo pɛ asomdwie o. Ɔmo pɛ asomdwie but ɔmo a ɔmo akyi ɛbɛso ɛbɛhyɛ wɔn abufuo aa. Mesan so ma wakɔ aba bio mu wokɔhu a na kyerɛ sɛ hɛ nnipa dasani yɛhu ohu anomaa kokone kokone paa ɔkɔ atifi kɔhono nsuo na wabanafo aba aba abɛbisa sɛ hwan na ahu nsuo no aane sɛ ɛna ɔkwabrani ɛna ɔso gya de gu mu ɛne ɔkɔ nkampuro na ɔde ahyehyɛ mu na adɛ sɛ ɛwom diesel na ɔde agu mu fuel na ɔde agu mu ne nyinaa yɛ sɛ Kakra a na yɛde ma no adie, yɛbɔ hyɛ n'ano, ɛno nti ɔkyerɛ mu mani ahu sɛ nnipa dodoɔ no a wɔko de ma asɔfoɔ ahodoɔ no ɛnyɛ hwee na mmom ɛyɛ sikasɛm, obi business no no, ɛno nti onipa yi a ɛyɛ Reverend ɔbɔfoɔ ne agradaa wɔn lawyers kɔ hyiaeɛ wɔ court na wɔpɛnsɛmpɛnsɛ nsɛm mu obiara accusation yɛtie afa ne afa no wɔhuu sɛ sɛɛ na nipa baako pɛ Ɛna wɔhyɛ ase a ɔkɔgye ɔbɔfoɔ na wabɛgye agradaa. Ee! Ɛdan a wasie no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛyɛ edwa so hemmaa, Awurabena Chelsea wɔ me nkyɛn wɔ studio ha. Me ne no reba abɛdi ho nkɔmmɔ. Ɔba me mo akwaaba. Megye wo so. Biribiara bɔkɔɔ deɛ? Nyame adom, biribiara bɔkɔɔ. Yɛda Yesu ase. Wo ho nso ayɛ fɛ deɛ. Meda ase. Meda ase. Mesuasua wo nti no. Ee, wei deɛ ano ɔde. Deɛ ɛbɛkɔ biara mehyia. Ɛnna ma meyi kɛseɛ ne ma na megye wo bɔdi no. Wei na na mpɛ. Abena, wotie ɛyɛ aberanteɛ yi ne nkyerɛmu a wɔde ma na hu sɛ nnipa dasani tumi keka asɔfoɔ ti bɔ mu saa. Ɛdɛn na wobɛka de afa ho? Deɛ bɛn koraa na ɛbɛba ma asɔfo bɛtumi ama ne ho kwan ama obi atumi apiapia no yodom, yodom, yodom na asɔfo atumi agu ne ho anim ase saa? Empress, deɛ ɛdi kan ma menkyea ɛyɛ too much ahwɛfoɔ nyinaa na da biara na meka ne sɛ Nyame no a ɔbɔɔ nipa no koraa no ɛduruu baabi ɔkaa sɛ wanu ne ho sɛ ɔbɔɔ nipa. Ɛnam sɛ wɔnim nea ɛte nipa mu nti wamfa ne ho anto nipa so. Ɔno ara na yii adiyifoɔ anaasɛ asɔfoɔ ne sɛbi disciples dii n'akyi sɛ wɔn ne no bɛyɛ adwuma but ɛkɔ wie akyire no onipa yi ne maa ɛmaa ne huu sɛ wode wo to nipa so a woayɛ very big mistake. Ɛna ewiase no nso no akɔyɛ sɛ ɔsɔfoɔ deɛ yɛse man of God ansa wɔbɛyɛ man of God no man no hyɛ hɔ a wɔyɛ nipa enti sɛ honhom no ba ne so ne wɔyɛ adwuma no nyinaa wie na honhom no kɔ a wadane nipa enti deɛ nipa dasani yɛ bia no ɔbɛyɛ no saa. Ɛno na ɛyɛ a na Ghanafoɔ bebree yɛnte aseɛ nti yɛnya tee sɛ ɔyɛ sɔfoɔ no, yɛnim sɛ sɔfoɔ deɛ wɔyɛ kronkron to the extent sɛ wɔnwɔ ne yere nso no wɔwɔ ne yere. Asɔfoɔ no dodoɔ no ara koraa na ɛnim styles akɛseɛ no yie. Wobisa no a ɔbɛka sɛ Honhom Kronkron na ɛkyerɛɛ no nso saa nneɛma wei Honhom Kronkron nkyerɛ. Enti no sɛ woyɛ onipa na ɛduru mmerɛ bi na wɔma wo ho kwan saa a, mpanimfoɔ koraa bu bɛ bi sɛ ɔsono tɔ fam a aboa biara bɔ ne bi. Enti no woyɛ ɔsɔfoɔ no aberɛ biara wobɔ mpaeɛ a na woasrɛ ahohyɛsoɔ tumi. Sɛ woansrɛ a, saa adeɛ no Nyame na ɛde ma. Because ɛnyɛ normal sɛ sɔfoɔ paa bɛtumi aka no sɛ, dabi nipa asɛm asisi me nyɛ wei, na ɔpiapia na ɔno nso ne ɔɔyɛ, ɛfiri deɛ ɛfiri. Ansa nifirani bɛto boɔ abɔ na ne nan gyina boɔ kɛseɛ paa so a kyerɛ sɛ wɔtooeɛ a obi resɔ ne mu ne ade. Enti no sɛ yɛka sɛ obi repiapia ɔsɔfoɔ repiapia no a, ɛnyɛ kwa o, Empress. Ɛna ɛnsan nso ɛnyɛ mmerɛ. Na nka ɔsɔfoɔ deɛ yɛnim sɛ wo na Nyame kasa kyerɛ wo ɛna wo nso aka akyerɛ yɛn. Na ɛbɛduru berɛ bi na ɔsɔfoɔ kyerɛ sɛ wo tie ha na wo tie ha deɛ a, ɛyɛ asɛm bɔne papa. Ɛno nti yɛn na ɛwɔ sɛ yɛhwɛ yɛn ho yie ɛne asɔfoɔ no because seesei asɔfoɔ no a wɔaba no, wɔn ho nsɔre mmaa na yɛaba no nti Nyame no ara na ɛbɛdaadaa yɛn kakrakra. Ɛnyɛ saa deɛ a, gye Nyame ba mu. Obi reka sɛ ɛyɛ adeɛ a sɛ wɔn mmienu no atumi, Mama Pat koraa deɛ yɛnim sɛ then time no na ɔyɛ ɛyɛ kɔmfoɔ na ɛyɛ Reverend ɔbɔfoɔ nso ɛyɛ diifoɔ a ɔwɔ ɔman mu no. Nti sɛ wama ne ho kwan ma obi atumi de nsɛm firi Agradaa camp bɛka kyerɛ no sɛ agradaa si sei, ɔse wayɛ sei, ɔse wayɛ sei. Ɛyɛ abere a ɔno nso no ɛnhwehwɛ mu ɛnhu sɛ agradaa kaeɛ anaasɛ wanka. Na ɛno ara ne sɛ nea nipa no bɛka kyerɛ no no ɛno ne final a ɔno nso gyina so a ɔde bɛdidi atɛm, ɔde bɛyɛ nneɛma a ɔde bɛyɛ no. Ebinom hu no sɛ, sɛ watumi ama ne ho kwan ma yɛayusu no saa a, na which means ɔno ankasa no ɔyɛ obi a ɔsoma nkorɔfoɔ ma ɔtietie nkorɔfoɔ nsɛm de brɛ no. Empress, ɛno deɛ mentumi nka ne sɛ aane anaasɛ daabi. Na ewiase, Bible se sum ne hann nni twaka. Enti sɛ mete hɔ yi, mahu ne sɛ ɔkɔmfoɔ bi asɔre a ɔpɛ sɛ ɔne asɔfoɔ di asie. Ɛno nti yɛnhwɛ Ghana man mu ha, yɛn maame Agradaa, nneɛma a ɔyɛɛ nka ntete a na ɔyɛ kɔmfoɔ. Wotumi hu sɛ obi koraa tumi ka, ɛna mekɔɔ me nana Agradaa hɔ na ɔyɛɛ me sei na ɔyɛɛ me sei na ɔyɛɛ me sei. Enti onipa nso mesi no, yɛntwɛn sɛ ɔbɛfee ne se ansa yɛaka sɛ daabi, onipa yi onya wɔ ɔbɛka wo. Wohu no sɛ nipa wei onya wɔ ɔbɛyɛ wo na wada wo ho so. Enti no sɛ wɔtumi koraa ka nsɛm bi sɛ ɛnyɛ ɔno ɔbɔfoɔ koraa mpo a, yɛnhwɛ asɔfoɔ a wɔdi nkan ataakee wɔn no, ɛbɛdi atɛm. Enti Empress, na saa nneɛma wei nyinaa kɔ so na me nso mate bi a, na meretwɛn akɔ akɔbisa, ɛnde ansa na mekɔbisa no no, Bible se wɔde tan ato yɛne wɔwɔ ntam, nti wɔwɔ no wɔhuu nnipa no wɔdwane. Yɛn nso yɛhu wɔwɔ no yɛredwane nso nka yɛn yɛwɔ tumi sɛ yɛbɛtia no so a ɔntumi nyɛ yɛn hwee. Enti saa power no a ɛwɔ yɛn mu no nti no koraa no yɛmmɛn no. Woate m'asɛm no ase? Enti sɛ obi bɛka sɛ Agrada ase sɛ yɛn nyinaa nim sɛ yɛn papa Kwaku Bɔfoɔ no ɔyɛ ɔsɔfoɔ a kyerɛ sɛ akyɛdeɛ ne nyamedwuma deɛ ne wɔyɛ bi paa. Na Ɛna ɔyɛ yɛn o, maame na ɔyɛ, na ɛnɛ nso ɔyɛ. ɔyɛ o. Ɛ wɔgu so a wɔreyɛ but sɛ asɛm ka neɛ bɛka Okay. sɛ saa time na Nana Agrada nso na ɔkɔm. Ae, na But ɔnyɛ seesei a evangelist. nso na ɔnyɛ Okay, ɛha seesei a okay. wayɛ evangelist. Enti sɛ saa nneɛma wei nyinaa da adi na sɛ ne nkwadaa ba bɛka kyerɛ no a, ɛno nkyerɛ sɛ me nso so no sɛdeɛ obi bɛka me tie no me nso mɛsoma. Ɛnyɛ nokorɛ. Sɛ Empress wɔ hɔ yi, me mɛkɔte wo ho asɛm na wabɛka akyerɛ. Hey Empress, asɛm a esisi sei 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 sei, woagye adi. Enti wo na Mengye woagye nni, adi no. memfiti prɛko pɛ ngye ndi saa. Agye menya Empress, proof ansa. wonya proof no, da bɛn na wobɛnya saa proof no? Me ara Ɛna da mɛhwehwɛ mu. biara yɛka no sɛ abufuo ɛba a ɛnkra. Ɛna sɛ wo, obi wɔ hɔ ma woamini no dada, nti yɛde no bɛbɔ ɔsoa na kyerɛ sɛ woasɔre. Okay. Wote hɔ wɔ obi a wamii no a wotwɛn sɛ ɔba bɛtia wo nan so a womfa nkyɛ no. Enti saa onipa no nso brɛbrɛbrɛ na ne fiefoɔ pia no ma no bɛtia wo nan so sɛ ekima. Wo ne no anya asɛm, wobɛtwa no paa ma wahu sɛ wo ho atɔ wo. Enti na ha no yɛntumi nka sɛ yɛn papa ɔbɔfoɔ na wamii yɛn maame. But ɔhwɛ nneɛma a yɛn maame na ɔreyɛ na afei na aduru ne so na sɛ wansɔre a ɔbɛgu n'anim ase. Ɛno nti na ɛmaa no yɛɛ sɛ wɔregye adi, na ɛnyɛ ne sɛ ebia saa na ɔno nso teɛ nti na wɔreyɛ saa. Abena, yɛnhwɛ ɛyɛ Bible mu eh, ba no ɛyɛ Reverend ɔbɔfoɔ side a, ɔ believe in the word of God. Na ɛyɛ Kristo a wɔhwɛ no asua no no, sɛdeɛ Paul ɛkaeɛ no, eh, nneɛma bebree a ɔbaeɛ no ɛsisii wɔ ne life mu. Na ɔwɔ the right a ɔbɛ prove ne ho de akyerɛ wɔn a wɔ try sɛ wɔde nsɛm bɛto ne so ne adeɛ but ne nyinaa no wamma wɔn chance no ɔ use wisdom ne wɔn deleeɛ. Enti sɛ woyɛ ɛyɛ the man of God na sɛ ɛnnɛ yi no even though sɛ ɛduru baabi a nnipa su no ɛba deɛ but ɛwɔ sɛ wonya ahohyɛsoɔ to the extent sɛ Ɔkɔmfoɔ aba abɛka wo a, ɛwɔ sɛ wo wo nneyɛɛ tumi sesa no. But sɛ woate sɛ kɔmfoɔ abɛka wo, na wo koraa tumi pa wo ho koraa sen kɔmfoɔ no a, mo mmienu hwan na wabɔ da? Ɛno no no nti na meka no sɛ ewiase no Nyame wɔde nimdeɛ ne nyansa ama yɛn. Ɛno nti berɛ a wɔsii Solomon hene no wɔbisaa no sɛ deɛn na ɔpɛ. Abɔfra yi nso kaa sɛ ɔpɛ nyansa ma wɔde maa nyansa a ɔde dii man no. Enti no da biara meka no sɛ menyɛ yɛn papa ɔbɔfoɔ daabi da ebi kɔ nsi da. But aber biara no Nyankopɔn no wisdom anaasɛ nimdee yesua no obi hɔ. But yɛka ne nyansa deɛ a ɔsoro na yɛsrɛ no ɔde ɛma yɛn. Ɛna bɔne ɛwɔ hɔ ɛno nti na bɔnefakyɛ nso ɛwɔ hɔ. Esiane sɛ sɛ wohwɛ bible mu koraa mpo no a ɛberɛ a Nyankopɔn na Yesu ɔkɔ akɔ akɔ yɛbɛyi no ama no wɔkɔgyina ɔbotan no ho afei wɔresu nyinaa n'anim mfifire yɛ sɛ mogya. Wɔn koraa hu no sɛ Awurade, sɛ nka ɛbɛyɛ a, Ma kuruwa yi nka me ho. Woate aseɛ? Enti ɔno Nyame no koraa gye too mu sɛ asɛm bi wɔ hɔnom na wote a, ɛɛya. But sɛ Nyame anhyɛ wo den a, ɛno ne asɛm no o. Ɔno Yesu no koraa no, saa berɛ no ɔbɔfoɔ no ammɛhyɛ no den a, anhwɛ anka ɔkaa sɛ, Awurade, wo deɛ meɛhwɛ na asi a. But ɔbɔfoɔ no, woate m'asɛm no ase? Ɔbɔfoɔ no bɛgyinaa hɔ pɛ, ɛna ɔhyɛɛ no den. Nanso ɛnnɛ mmerɛ mu, ɔsɔfo, ɔbɔfoɔ, ɔbɔfoɔ bɛn na ɛbɛpue hɔ abɛka kyerɛ no sɛ papa hyɛ den? Wagye din no ato ne ho so no nkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔbɔfoɔ. Edin no deɛ yɛ ɛyi, titles. Enti sɛ woagye din ɔbɔfoɔ no a, ɛwɔ sɛ wohu no sɛ wonyɛ ɔbɔfoɔ. Enti saa berɛ no, Yesu koraa huu no sɛ nneɛma a wɔrebɛfa mu no, Ɛnyɛ asɛm ketewa nti Nyame ma kuruwa no mpa ne ho. Ɛna ɔbɔfoɔ no bɛgyinaa hɔ na ɔbɛhyɛɛ no den. Ɛno nti Empress, nneɛma bi wɔ hɔ nom a, hwɛ nnipa yɛ good, nnipa yɛ bad paa. Enti sɛ wo dili na woamfa w'ani anto nneɛma bi a, wobɛ ate aboro so. Yɛnhwɛ yɛ maame, Bible se spare the rod and spoil the child. Wei ɔntumi mmoro no, enti ɛwɔ sɛ ɔtea no. Obi yɛ adeɛ, obi wɔ hɔnom a adeɛ a ɔyɛ no onim sɛ ɛ ɔyɛ right. Okay. Nti abere biara no yɛ a na mewɔ me director bi a me ne di nkɔmmɔ meka kyerɛ sɛ papa obi wɔ hɔnom a adeɛ a ɔyɛ no onim sɛ ɛyɛ wrong o until sɛ waka akyerɛ sɛ asem asi deɛ woyɛ yi ɛnyɛ ɛhɔ na ɔno bɛka kyerɛ wo sɛ ei menim mpo sɛ ɛnyɛ o nti hɔ no watea no. Enti yɛhwɛ yɛ maame a na ɔwɔ mfie anim bebree kyɛn yɛ yɛ papa ɔyɛ ɔbɔfoɔ wate aseɛ but ɔbaa nso deɛ wo nyini sɛ deɛn koraa no a wohyɛ bɛɛma ase. Enti there is no way a wobɛtumi a use some words bi de atia bɛrima, woanyini kyɛn no sɛ dɛn a, because abɔdeɛ mfitiaseɛ, mmaa no yɛnka nnipa ho. Mmarima na yɛfrɛ wɔn onipa. But wo no wabɛhu hann no o. Wabɛhu hann no. Wabɛhu hann no, obi a ɔwɔ darkness deɛ wo ne no nni twaka. Empress, wo ne no nni twaka nanso wɔde aba wɔ nti ɛwɔ sɛ wode sie. Oh yes. Na kyerɛ sɛ nsesaeɛ no, abena na aka aba mu. Okay. Aba mu. Me ti wei masesa, magye Nyame adi. Okay. Enti magye Nyame adi nti wopɛ mo kwasea no mafikyire na abɛkyere no. Ɛnsi. Womfa nkyɛ no. Dabi, nyɛ sɛ memfa nkyɛ no, bɔnefakyɛ no deɛ ɛwɔ hɔ. But sɛ wabɛgye Nyame adi no nso nkyerɛ sɛ wɔ sɛ ɔde Sɛ yɛabɛgyae kwasea no wɔ afikyire paa deɛ, deɛ ɔde ne baeɛ no, wobɛma no akɔfa no. Because ɛnyɛ me bɛfikyire na abɛgyaa no ato hɔ. Enti sɛ magye Nyame adi a, ɛno nkyerɛ, enti na Bible se, enti yɛda so wɔ adom no mu nti yɛnyɛ bɔne anaa? Adom no ekura yɛn no nti no nkurɔfoɔ ahunu sɛ we are in the life of grace, ah yɛwɔ grace, media word o sɛ deɛn deɛn, because of adom no nti yɛnkɔ so nyɛ bɔne. Ɛnte saa. Enti no sɛ masesa a, wonni ho kwan sɛ masesa no nti wo bɛ use that de a take advantage wɔ me so. It is never done. Nti ohia sɛ wo reply no, ɛwɔ sɛ wo reply no. Wotia no. Okay. Ɛwɔ sɛ wotia no. Abena yɛde ɛnkyɛ koraa yɛde besi. Na yɛnhwɛ ɛyɛ onipa dasani a seesei no yɛakye no na yɛahu sɛ ɔno na ɔyɛ takra wɔ gya mu a ɔnunu ɛyɛ mpanimfoɔ mmienu yi ntam. Saa nipa no, saa business no, hwan na ɛde maa no? Ɔmo ara na ɔma ɔmo ho kwan na nipa no use n'adwene de play ɔmo anaasɛ dɛn? Empress, saa asɛm wei deɛ, yɛbɛka. Wonhwɛ sɛ ewiase wɔ ho no, ɛberɛ a wei reba abɛyi Yesu ama no, wohu sɛ nkurɔfoɔ bi na ɛhyiaeɛ ansa na Judas rekɔ akɔ akɔfira mu aka sɛ, oh, mɛyi no ama. Na saa onipa no, sɛ mankɔfe n'ano a, monhu sɛ ɔno ni, ɛsiane sɛ ɔne yɛn nyinaa yɛ nneɛma bom. Enti sɛ wo deɛ woyɛ onipa, Na Bible se yɛmfa yɛn nsa nyɛ adwuma na yɛnni bie no, wo se wo deɛ nkurɔfoɔ ho nsɛm na wobɛyɛ a, Empress, ewiase wɔ ho, wobɛkɔ akɔtɔ biribi mu ansa na mm mehuiɛ anka ɛnni aduro. Ɛna deɛ Nyame ahyehyɛ biara nso ɛwɔ sɛ ɛtumi ba mu. Ɛba mu ama wohunu sɛ Nyame asɛm yɛ nokorɛ. Enti woyɛ ɔsɔfoɔ, saa berɛ no, Ɛna nka bi a because meka sɛ sɛ pressure ba wo so a Empress nneɛma bi a wobɛyɛ no wowie ansa na wobɛka sɛ ah nipa meyɛ ne sei anaasɛ mefaa ne sei a ɛnka nkɔ ankɔfa saa asɛm wei amfa ammrɛ me but saa berɛ no na wɔn nyinaa nso so no pressure aba wɔn so obi atua nti ɛnea ɔte no abɛka ɔte no abɛka but ɛwɔ sɛ yɛhu ne sɛ wiase ɔbɛ nyansani ka asɛm a Yɛte no ɔba kwasea no. Enti ne sɛ nyansani no aka kyerɛ wo na wo deɛ wonni dwumadi nti wobɛkɔ akɔka deɛ na sɛ wo no ɛhɔ no woaba abɛyɛ gyimifoɔ ɛsiane sɛ Bible se wɔ kwasea na mɛgye wo kra afiri wo nsam. Enti sɛ woannusu nimdeɛ ne nyansa Nyame de ama wo na wokɔ kɔka takra wɔ gyem a ɛwɔ sɛ yɛhunu sɛ ɛno nso ɛka Ten Commandments no ho. Adansekurum mu, onipa a ɔhyɛ nnipa ntam takra wɔ gyem ɛyɛ adeɛ bi a ɛyɛ hu paa. Wote ne wakɔka, wote ne wakɔka. Sɛdeɛ nipa no kaa no no nso wonka no saa. Ne wayɛ editing de wode ahyɛ mu na ayɛ full story ne wakɔka. Wokɔka yɛ apɛ onipa no nso te na ahye n'akoma. Akoma no nso na ɛyɛ adwuma no nyinaa wɔ nipadua no ɛhyɛ de tia no. But ɛnɛ nhyira nka Nyame sɛ saa nneɛma wei nyinaa no atu atwa ama nkabom aba adeɛ na kyerɛ sɛ. Enti saa nipa no yɛnyɛ no dɛn? Yɛnkye no. So far as asɛm no wɔ court deɛ yɛnkye no. Yɛnkye no. Ɛsiane sɛ wiase no sɛ wo wompɛ sɛ nnipa bɛtwa akɔ a wontwa nnu. Enti deɛ nti na na wohyɛ mfimfini a na woyɛ saa? Meaning sɛ wankasa no wowɔ wo plot bi a wode nam. Ɛnyɛ easy sɛ wofiri prɛko pa ɛna saa nneɛma no nso ne adwuma no ɛɛhu wo. Enti abere biara no ɛwɔ sɛ wɔbɔ wo ho ban. Enti sɛ saa nneɛma wei nyinaa kɔ aba na abɛsi na afei no asɛm no akɔdi court a yɛnkye no. Abena, yɛde bɛsi. Nkɔmmɔ no deɛ bebree wɔ hɔ, nanso yɛ berɛ no nti, but yi wei ano ma me na yɛnkɔ. Sɛdeɛ yɛakye onipa a na ɔkɔ so Rev. Ɔbɔfoɔ ne Agrada, could it be sɛ ɛyɛ Agrada a yɛfrɛ no Evangelist Mama Pat, me maame baako pɛ, ɛne ɛyɛ Rev. Isaac Owusu Bempah. Ɛno nso bɛtumi ayɛ sɛ obi na ɛhyɛ aseɛ na ɔkɔ ɔka gya to mu saa. Ɛyɛ nokorɛ turudu, ɛyɛ normal. Egya nkɔka papa, ɛnde yerɛ dɛ. Yɛmfa nsi hɔ a. Ahwɛfoɔ, aha na yɛde wo asi. Like yɛ video na share yɛwɔ all the social media platform no so. Fo adwenkyerɛ wo comment fa fa comment section ase ne yɛnkan fa mma wo. Me din a ɛne Empress Anna, mɛma nyinaa ka akyire baako pɛ. Hwɛ ho so yie makra wo.